Oboo Chidom Hene Ewaha Praso Ehene Enso Ewaha Atrankunyani na Ewaha no Oboo Chidom Hene Misrawa Wadama ene edien na yehu wo Oboo kwa ya dra kuro no ifi ba fi a yekra se ne yesore na pa yekra fi no mpani ahu se ifi abakru aka kuro no nti se ye dra nti ye petito ye gwadra sume yi apa ye ewunsu mu ya petito ne to fita ne tokoko e di adra kuro no ni asre yi di peja kanko nimudie ngunu sika nkoso ahoden ne kwatenten patuwo ne yarebone basabasa nyina ye fikuni sani oba ye dwuma be yi bere ma ye dwuma be yi be ma no so ye kan ye numa na dwuma ye chimpa ya nsa ne apam nye ma asese ye die adiba bia eno ne yesra makuri enedai Misrawa Wadama mi hu se mo nenam Oboo nsu aso e ba bia mo bedru bia mo twa nkokọ na mo twa egwan ba bi wo ha ye kro ya obutwa akokọ ni bia emfa obutwa besi se ebefa na eno so no wetimi abomitri mu kakra chemu ane se itwa dwan twa akokọ ede man nsuo ne sanse nsuo ne bubu ne mo ban nsuo ne bebre e wo ho a kuro ba beto no na wo pa obi che wo se fa bone cha ne nipa miensa na ofi a jo pom na ache nti ade dwan ne akokọ no na e pa che wo se bone bi akuro na no mi sunsun mo kuro mu a na mo mfasa bone no enche na akokọ no am ye twa bi mienu miensa no utwa no na wa na ye ya nche so nsuo na nsom ade utwa akuri se akokọ no opere a ba bedai nche se ya kan se wadi basa na nsuo awi ana entira a wotira no nsuo na so mu ama na fe amamra etwa so ye dia ka ho na yi apan nya etwa aka ho na fe etwa so yo ya da sanana Edini yesen misi edini yesen edini yeso TVGH edini yeso TVGH Ghana ba kope edem me mo akwa de baso TV Ghana GH so order for so me catch you me say so TV subscribe what so when subscribe to channel subscribe CCA wow he me subscribe CCA wow he me no wa no ka subscribe CCA na ne beto fom bia no yemfa mrew ni TV ne hwebi hwe oni so ade hwa bakosem nsencheni ne sisi e wo ye man so yenku so ni hwebi ene ye tufa so TV for ya tufa fiti asantememu every kokko eduru tu kokko ne yefo pepo na pe ene edu Kwahu Oboo awukude ene eduru so na yawukude ya Kwahu Oboo fo sabi obo be yi busuo kase okuru de anim edi apata kuru no ifia afa kuru ni mu sabi fia aka kuru no edofo wo kuru ni mu mo matu nkwan wa aburuchire fo mo Kwahu nyina mo tie mi yi pa so ti fo mo tie mi aburuchire fo mo kuru ni wo Kwahu Oboo nyina mo tie mi nana no watra nkonya ye wo Kwahu aye amambre mo aye mi hu bi da who some really big da company for pia na no bo mo na mama so abomu dia mama mo so ampa maya de ko wan fo maya de am nhira pia na mo tu maya de se mo adwene se kuru na fia so nti o se mo yi musuo de pata kuru no na fi bia aka kuru no e fi bia aka kuru mo temamu ni bi o ti kuru ya de bonni bi esi kuru ni mo tu kuru ni manu ya bi obi o tu kwanze ma nko yi ma no ya matima yi sade ne so ayi yes sacrifice nyana no waya de nyame hyira mo abochire fo so aya mo mfirifi mo no mase na mpanifo aya de na no ma ya de oh so mo bompa ya tamo chi se mo ngwa abochire be mo bi man so bia da problem mo fo bia no o mo yi musuo mo yi afa chi se mo twenwan ne nkokọ ma chi se o ma pata kro no boni bi ekoso bia o mo yi nyina firi ma mo na piao na no mpanifo mo Kwahu na matena nkonya piao Kwahu hene piao na asem ka se bohwe
Fia pen a bra me for back wool mine back paka aya abrobe cantata or so for abrobe e wo ono and of frame se kwaku mi kokko I'm so okay kwa we ya fasebo no so fi kwa and Obo fi no koye okoye de my whole round down ni me koso na o twa video kakra de playing say yem ye nyi kira befo mo wa betu na mo hwe mamwa kwa nyina mfiri kwa nyina mo hwe sa video mo hwe abakosem ni me koso hwe say se fia ka aka kuna to the sense o hwe mi ya enkoko yem de ku ka mu enwa mu de o ka be twa ye ka mane nyina mu twa ne mfa on asem ba ko no mu twa kwa ne mfa mu twa ne mfa mu twa ne mfa mu twa ni nyina ne mfa se se fi aka man no yana nanu ma paba omu kujina mu na mo force ni mo beti wurisi ku ni ne wa be sikwa hokko bia ne akyene de ye sacrifice de mana nanom na mo ye na mo yiye ni nyina won say amamre mu no se wutwa hokko ana wutwa udwan ana wutwa hokko a wo sa hokko no efa mana nanom hu se adwuma na mo ye no like a subsidy kama pepepe ba wutwa a hokko da nche mu se mfaaye aso wutwa hokko na da ne yam de ma mo se esa fana no eneja nananom pedofo guso ene wo hwe be pani be hwe ene wutwawi amfa wutwawi amfa wutwawi amfa wutwawi amfa azembe ni ene mbo homode ene mko so try ya maka mu do ni ba ne wo mo ni ba ni dwan nyina mutwa amfa asemasi ene ni yemu guso ene mtisi krum ene abrobe keka so mutisi krum ye we bi hu ankoni ya kyen ye kunu ye namana no na afia fa mo ye ni nyina afide e fa kama no mo bompa ye ma kru no mo ya de boni ye ba kru ni mo wu kru ni mo ya de boni first ya de boni bi ni ho ya de boni ye ba kru ni mo eni ma boni ye koso ensem basa esisi wo kwa nyina mo ayi musu de pata kru no mate kru ni nyina tadofo efe sin ye hwehwe na nanom ho no mo hu se yeche so mo dwene yetimamfo mo dwene ye ho hu so mo dwene ye ho mo wa kontu mo dwene mo ho se mo bompa ya afia so mo bompa ya tamochi eyi musu biere ekoso ya brabumu ekoso ye kuro bi no ma esori tie yetimamfo mo ni hanina o mo yi musu dia patana nanom na afa amaye tananom munyi mutu nanom piao na ndo matan ko nyomo ko nyina na mi hira mo ba ya de na dofo ye nkere ho ye nkasa kese no ye nko he wo fa brobe videos wo de bae no try to send ma so TV for adwuma ifo no onko ne nko hwe adofo ye frame Kwaku ahene ye bo adodo na frame osofo abrobe no ajeso wo enne ye ukudai enne eye ukudai Obo ena mi gina sisi ye Kwahu Oboo ena mi kasa free sisi na enne ukudai no Obo ahemfo Obo atena nkunya Obo mpanimfo ejura eye Oboo man womo jura eye Oboo man ama bibi aso kwawufuo nyina eso na enne de free mu baaye ni se omo sere nyinchira ayaresa wo mu nyinchira ahodi wo mu nyinchira sika ewo mu nyinchira bambo kese ewo mu se ba bia mi gina ha eye Oboo asono yeso ohwe ade ye asiwo ya nsuo ne yaje ho ban fefefe ne nsuo no epie free asase nim eye anwanwade odi ne ho a wonte ase da nsuo no epie free asase nim asono yeso no eno na ewo wanim ho no omo mpene se camera ni beko inside kanyesa kamikuta extra fefefe omaye ni kama nti Oboo atran konwana Oboo ahemfo Oboo ampanimfo asre yedie ene ukudai no wo ma dwira kro no kama ama na ka Kwahu enkro ni nyina ama na ka eye Kwahu enkro nyina obi a oye Kwahu ni bia no ataden wati denne yasre nyinchira amodi wo
dinkyerɛ sika wo dinkyerɛ yɛku dinkyerɛ bambɔ ɛwɔ kwawufo a mowɔ amɔnɔne kwawufo a mowɔ aburokyire baabi biara ɛnɛ obo ahemfo ɛne n'atena nkonnwa a ɔmo asrɛ yɛdie sika bambɔ dinkyerɛ ahoɔden ɛne ayaresa ɛde ama kwawu biara egu so yɛhyɛ aseɛ firi ɛgye ɔda no ɛtoa mu a kɔ akɔsi nyame yɛ adom a kwasi da yɛbɛkɔ naase asɔre ɛwɔ hantra ase nti woyɛ kwawuni nko ade a yɛnka sɛ woyɛ obuoni a woyɛ kwawuni nko ade a ɛwɔ sɛ wotumi ɛba saa dwumadi ɛyɛ fɛ ɛnɛ deɛ mde huyɛ no m'ani agye paa na mefiri proud sɛ meyɛ kwawuni meyɛ obuoni mefiri kwawu isaase na n'akɔdeɛ buadi a ɔtɔ so mmienu ɔno no ɔyɛ hene ɛwɔ kwawu isaase nana wɔn nkwa so me na ɔka sɛ yi nana ɛwɔ Canada a ɔpere yiedie ne nkɔsoɔ ɛne investors ɛde aba ɛyɛ isaase mu nana deɛ ɔyɛ bi a awurade ɛne nananom ɛnka wɔn ho watena nkonnwa yɛtɛ dwumadie n'ase yɛwɔ dwumadie n'ase dendenden a yɛbɔ w'akyi dɔ nyame wɔnhyira wo yɛwo yɛ biara ɛwɔ Canada.
So I will go in our Majan Sam of Yam. For the Majan Sam. I couldn't put a Majan Sam. And I know some of who are with the kind. I bet you create and let a tomb for a druid there. More general with the kind of Majan Sam. Of many other Majan Sam. That's a copy Majan Sam. That's a copy Majan Sam. If you are Majan Sam, and I know some of who in our Majan Sam of Yam. We are not money about to me over more. I can't touch up one here. And I'm Madame Majan Sam. And I'm a friend of prayer bonning him. And here are the set. Cray a Britain teeny, a fiambum, an animal a shot, Nini Amanco ye ma cray. A mamma or the set. And left a good cray, up left me a woman swimming from by beer. And I'm going to say now, so you're graduate. And I'm a slam, wine, my slad the pa, dear slad the passage. Couldn't tomb from Father Flat. Woman who are the young sunny in the Embra and Anamaso, the more conforms or tear dranya ye, Bibia Moy, and then an animal, and then an animal conform, and Camboa. Yes, Dracure, Amanamaba. Yes, let me be as you say. When you had him, Namutu to your money in Amaya and the Swadish home, money a man to pass with you. And I'm imagine saying, yes, let me only say, when if a money for beer, I'll say, an animal boat, near only the emissary. One done on who are more brave to try and tell one in Aya. And I'm only for one for our being sad. When you say until some French will be fearful. Madame, when you call being Sunday, more for the customer do contribute. Man can if a papa and no more a bob bra. I go near my fatal crew money a year. And pass any part. Yes, yeah, I can't have some passport for and an animal a poor new, a poor Nicasia, a poor tree, a poor shas, and an animal a slemo, my friend Munina said, Costa 15 a mamma and I say, Timuntaya cheap, maybe we are cross with you, Mamma see ye, my age and ambition, she like that, I was some passport people. Gradually, what do you wait for? Mammy, a day insurance seminar or catch a year Ugo Adishia, and a teacher Ugo Adishia almost walk among a year of retreat.
Bibi you pass them to the worry now. The worry now you broke ya. The nini obo na. Then the worry now you ya to na ya slow. One more point to some normal worry now. I'm not worry now. You do fire to my Yo, any way of watch on the worry now. Any is answer. Sabi ya kwa hwa ya nche na nakodi amino ka say owo Canada okwa ko pe emputuo e dia ba e ti dia na ka che da ba dia na me srawo wa wali ti ko ari na yeso ko ari na ne esase de ye nyina ye bom enti amwa bia o pesi dia kwa esase no ko biwa ko wari na ama ko wari na so kwa ntuma kwa na so ti me yesa de wo se maye ko wo esase ko wari na ya so yenum say anwonyam kasia ene dimbo kasia ne so yedo be ma ewiase afana amen mame ka vivi kakra kanza dendo kasama ya se wa mukoye mwa meti bidra kuri wa kwanto munyina amun ko jana ya abasu ya ma buaye nana obohima ni ya hima ba ko pe ene ojira mu dendenden ene wukudai ojira mu dendenden ananti a ya ba mi ananti no aburo ma dwene nti ase ope enkoso ni sura ebi ama eduman edinti na ya maami ejira mu fi ahomache 4 am abesi sabre me no ka sei yebisu a omo ya mamre ne denden ya ba nsu ba so ya nana akomu nana eno na me ka se ya mu shi de denden ya na ni se omo pe yedie enkoso eni sira dia ma eye obiman ta mamre na manie no ebisu denden nana kwamu ani abere nana hima eso ani abere denden ene na adesie ne na trankonya omo sra yedie ni nkoso ama oboman titiri oboman disia omo wo amanone abuti na de ade nyina ene nhira yi ebi ekwama ebi bia yeda nana no ase titiri nana hima ene obo kunti hinu nana jase so ewa ha no atran konwa ni nyina oboman edamase pa ewo nhira ene yedia ene ayaresa na hoden a masra ede ama eye oboman a ebi aso kwawu adehie ni nyina eso obu biso amamre no so obu wie obu biso denden obo chidom hene ewa ha praso ehene enso ewa ha atrankonya ni nyina ewa ha no obo chidom hene misrawa wadama ene edien na yehu o obo kwawu ya dwara kuro no ifi ba fi a yɛfra sɛ ne yɛsɔre anɔpa a yɛfra fie no mpani ahu sɛ ifi aba kuro aka kuro no nti gye sɛ yɛdwara nti yɛpete tɔ yɛbɔ adwara summɛ yɛyi apa yɛ ɛwɔ nsuo mu ne apete tɔ ne tɔfitaa ne tɔkɔkɔɔ ɛde adwara kuro no ne asere yɛdi pagya kankɔ nimudie nhunu sika nkɔsoɔ ahoɔden ne nkwatenten patuwo ne yarebɔne basabasa nyinaa na yɛ afiri kuro no sɛnea ɔbaa yɛ adwuma bɛyɛ barima yɛ adwuma bɛyɛ bɛmma no nso yɛka ne enum anadwo ne akyi mpa yɛnsa ne apam nneɛma a ɛsɛ sɛ yɛdie ade ba bia ɛno ne yɛsrɛ ma kuro yi ɛnɛ dɛ mesrɛ a wada ama mehu sɛ mo nenam obo nsuwansuwa so de baabi a mobɛduru biara motwa nkokɔ na motwa egyan baabi wɔ hɔ a yɛkɔɔeɛ a obutwa akokɔ no bi a ɛmfa obutwa apɛsi sɛ ɛbɛfa na ɛno nso no
with me abomichi mukakra chemu ane se itwa dwan itwa kokko e de man suo ne sanse suo ne bubu ne mo ban suo ne bebre e wo ho a kuro ba beto no e na wo pa obi chew se fa bone cha ne nipa miensa na ofi a jo pom na chew nti de dwan ne akokko no e na e pa chew se bone bi akuro na no mi sunsun mo mu a na mo mfasa bone no enche na akokko no am ye twa bi mienu miensa no utwa no na wa na ye ya nche so nsuo na nso adu twa ko sisi akokko no opere aba bedai nche sisi ya kan se wadi basa na nsuo awi ana ntira ntira no nsuo na so mu ama na fi amamra etwa so ye ya kan ne yi apa nya etwa dwa aka na fi etwa so yo ya da sana nana praso wa ha nana praso we de misre wa wada ma quick maybe sa wa asem ba mi hu se enen me first time me di hu sa de no mi hu se mrantie mi ensa bi ekura ade no na etwe wom e de wom ko nifa na de wom ko benkum ma me yese bi kwa kutwa almost of yese ma yi twa nya sa kan twa ma hwefo ehwe na sa de no misre wa wo betimi akirikiri mu kakra akire nana praso hin ya o kana ya no kre ya suma ya wo bu na nti ya matino ka se mu bi twa ma bro ko fa e bi ya ko ya e di kwa bochire sa de na ni yeku omo de ko ya ko bo di tu mu kre bi abro fu nya na eku omo hu se ade no mo be fa no anya na pan so nti omo an san tutu mi ka san di e tu pre mo san de bai e de bre e yesu ma bo bre so ho ban no se amana ya na bi ko bi dem ti o de so se so na o tu ma iska o hawo ene wa be bre se wo nya sika se wo ya ayaresa se nim de se enkwatenten na ja ukasa busika nfa no de atum na omede ko no mja ko ya mamra ma ya wo heke no so no nsaka yo we dey quick friend champion means that yeso mama but champion nya de a check e betimi ate yo o ka se abrofo be fa de ne de ko ye no e de enso na wo ka kire eye kwawuman kwawfo adehye ene obofo adehye a omo amanone eye abuchiri o se ye tenso juma ye di emse be kwachiri isa mo de mo ne ma mo ye be kwachiri di juma bisa ya na omo mra no meboa se si amino ka se me fa bro nya mo awia pa no o kra su ko ai da ho be de so na fa bo jan o ka ye o kra su na fa bo jan sa se ni na me ye ni mpono wa hene adikofo ko no ko be se bi onum ni shemase no ho yo se kra ne ye da ni ana ya himfia ho ne pese si foforo foforo na ebesi no e twa box su ho 300 bucks de twa box su ho a ebesi anyimfia ni na no se kwa be drama no ne se be drum kan se be dukoko do o mu nyina ye pra so be dukoko nyina mra o me kan bo na ye timi si anyimfia se de bo be bo mi si obo de kama entimi so mpaja pra so de no mo mo ko to mu so fu bo ye bibi sa o mo ntimi amaka o mo fa sika mane fanya mamre se ba to nyan kokko kusuya bayire anya de ya mamre no zo mti ade mpan so aye bono ade ye sra ma bi so kan ye mo mpan no ma ye ho e wo akwanto mfo ni ye sra ye die ni ahosan ani sika ani patente mo ye di me bi no mti pa no so ahon keka no mati na babeboa amana e kama zo mti en kan omo mo wai na ye ne man ko ye kama omutinka omumwaye
Asu ajapoma ena omoye na mamre ne na manie ede amano omama no enkoko omuwie no omasama no dwan fita otuadia nana asu na ne yesre nana no se oni asan musu oha obre ahokyere wohia ene yare mfiri yeso na ne odo mai ene nkuru atwa ohu ehia nyinara ene kwuma nyinara ne yesre ne se nananom ene nsuwansu a atwa kwuma hu nyinara ehia no omuma kwuma eliyi yɛpɛ sika wo nyinkyerɛ ayaresa wo nyinkyerɛ bambu wo ɛno ne ade a yɛsrɛ afiri nsuwansuwa a ɔmatwa kwawu ho nyinaa ahyia woyɛ kwawuni a atadwen wate dɛne nananom abɛsrɛ nhyira yiyidie nyinkyerɛ sika yaresa ana hodi ɛde ama Oboo kyina me Pita kusia daso. Pita koko nso kusia daso. Ana na kitin. Omu kusia. Omu ya na. Kwa umai nyina
se omoda mase yesre nyinkyire ahode wo mu nyinkyire sika wo nyinkyire ayaresa wo nyinkyire bambo ewo mu kwawufu adehye a omowo aburukyire amono ne nyina mo ban na monkai wo no munya sika emfa mra kwawumamu embeboa makwawuman enye yie titiriw ye nana kodie duadi a otoso mienu eye isanse hene a sabe owo Canada a okwa akopɛ enyuma investors edi aba kwawumamu amama ba beboa kwawu no yesre mo sɛ ade biara a ɔyɛ wɔ Canada no nananom monta na chi agitinapa na de ɔyɛ bia enye yie no fa meboa kwawuman eni saseman ne yesre amamo ne sɛ momma na hoden bambo mumie sika kwan ma no akadie bia wo hia wo sɛ ɔde boa isaseman ne kwawuman no momma na nakɔde abuadi ensa enka me a me di dwumadi e wuchia me ye frɛ me Kwaku ahene ye boa dodo na frɛ me osofo abobe da waje so wo nana mutirinkwa
Yeah, Kung Fu dear. Oboo Kwahu aso yeso no you ka ho Oboo Kwahu aso yeso no ma be ya mamre na mamre ye etwa enkoko e de ama nsuo no omudi ejwan so e ka ho fa bibia nananu asum joyous ni musu yare we hia na ho kire no nananu mo yi ni nyina fi wa ma udu eni Kwahu man adesi nsu ya da ho fem nana ajapo Yamamade Elinson Cheni Bo Kwafuni na Titri Kwahu Oboo Oni Nkrasi Sanse Kwahu Isanse Udinu akotine Ami di ujai kita out dia.
Nsuo yɛ nsuo nana ɛda wasi ɛyɛ nsuo a ɛka oduman ho nsuo a ɔbɛbɔ Kwahu Oboo ɛho ban no nana nsuo asi a ɔno nso ɔma bɛyɛ amammerɛ a ɛsɛ a ɛfata de ama nana nsuo asi a agye amammerɛ na amammerɛ a ɛyɛ Oboo atena nkonnwa ɛyɛ ɛde maa no no ɔmama no dawasi a ɔmama no dwan fitaa a otua dua dwan fitaa otua dua Oguman yankwa so yɛsrɛ nkwa tenten ahoɔden yi nkyerɛ ayaresa na ahoɔden ne sika ɛde ama Oboo ɛne ne nkuru a atwa ho ahyia nyinaa ɛne Oboo adehye a ɔmo wɔ akwantuo mu nyinaa amammerɛ na
Sir, akwasiya ne beko bridge na so. Etieni kan ko twim. Ne sana ko bridge na so. Aho na akwasiya aboabo ana ayi. Ba ko na wo me wo no. Ayi na beko ye na ba. Wo me ko ye no ayi. What's the business? Ah, bridge na so na ko. No for no ho. Etieni kan ko yan ko ayi, yan ko twim. Yan ko akwasiya mo ayi. Yan ko ayi twim. Ah, ye yo twim ani sana ko. Adi, I catch it. Hey, So Odi bi ofi af. Odi bi.
Nanano mo asomu aya ensu ya fena ekin ensu ya fena ekin ensu no eni na aya dene pa omo twa nkokọ de wo ho ena nanano mo etwa omo kobae na omo se ewo se obudi kan twa odwan fita otuadua ansa na omo twa akokọ no ato aso na omo ye ne saa no omo twa odwan fita otuadua tawie ye no afi omo twa akokọ no na nanom asemu e de amaye eti kwauman atagen ya te denne kwawade sie nyina suo ne asan yare ohaw obre ohiane ahotse na nanom ayini nyina priyan so ama obede sede asa ya kuno ma sese ye namu kanso a eba kwawu adihie nyina so ye ensira ahoden ayare sa bam fo ekoma kwawu adihie nyina titiri eye oboman ene esase mai na nakode ebu adi a otoso mienu ene ye hene ewo esase nyamishira eye obi biara ena hoden ebetai dimedie ni ano we ni eden pa but nanano aso edi amai abusia koni so ade no wate ase edini yesen edini yeso tvgh misi edini yesai so tvgh ya besi akaje se bi beto fun le ba wate yo awele be kaje do ye ven ni agro so hu ni me koso wa hwe ni me koso so hu ye we ni kira mamere abakose mu na mamere na mpemfo ye no akanfo de mo ni ate angasa ko ana mo ni mutu wate hia o timo so na masore mo ni ate maya ade so na mpemfo nyina maya ade se mo jine ama ye nua no mo mo ni mo manom na no mo tukon wa kontum nyina maya ade mo yi sese mo yi apaye de mo man no ko mo tikuru ni mo ya de bone ekoso nyina mo yi apaye de mo maya ade ana mo dia mo so pia na mpemfo maya ade bre Mishiramo. Yine chire good leaders ye wo kubi ya mutisum. Ntino. Kwa video na ko hwe. Kwa amamre, kwa nkudi amamre na hwe ye no. Nti kwa mpanimfo kwa bia obi video bia subscribe. E share ma kwa entreme ni panyina enhubi. Se kwa zo ye wani oye anatie. Yeda me ofa oluman abrabase se ya so kwa amfa hu amfa nkama ye na utwa send ma ye de ma so TV4 yeda wase bebre ye be perform bia so causes no ye promise so ye bebra ma hwe o so TV Ghana GH ye YouTube channel so mon subscribe na mon share na mon follow na mon comment ye be perform ye mama yeda mo ase ye mo si understand mo so for Kwahu Alaska ye be mbio ciao. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.